Sema ya inu Yesu Christo mojadi kudi mama ye. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor seated in the seat of the scornful. Inshirani onipa a onante abonefo ejinemu. Na onyina nneboneyefo kwanso na ontena feudifo tena bia, but his delight is in the law of the Lord, and his law do what he meditate day and night. Namom naniji awurade mmara ho na odwene ho awia ne anadwo. Yesu ikunimo. Da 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 da. Shaba. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and na hai mpo na de oye nyina bewie da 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 iguni. Saba, the ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Osena abonefo de wonte saa na otese ntete emframa bogu. Bum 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 da da Nadikuni. Hallelujah. Nadikuni. And I don't pass up for Radibedin Konima Mawa. Na I was so what's na Biaya was she na ope. So what's na ho. Le Radibedin Konima. I don't pay a Radibedin Konima.
Obeya wo se dua esi asubonten ho na eso ni bremu ana hahan emprungo. Womum, hum, bum, da da do, oh, be, hallelujah, hallelujah, Yesu Christ dinkoni. Hallelujah, hallelujah. Come on. Na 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 na. Hey. Sawa. Awurade ne ye di ne yie. Na dom ni na humo brado ye kodai se wufo. Na ni da so ni ho se ye da ma de aten. Ye nipa nti ye hye ye yesusu ye plan niam bebre no a. Obi kura mpo akire se ne dai obetu kwan. Obi ka se ne dai obebi adwuma. Obi ka se ne dai obekwa akoware. Obi ka se ne dai obeye biribi a ebema na nije. Ni nyina ye onipa adwene ene ni nsusuye. Nanso so de wo ma adwene ni nsusuye bam. Ono ne asafo Awurade. Ene nti se wo koda no ma de chen. Na se wo san kan wo kan tiase. Na moma tiasefo ahoden wo mumu a. Me pacho ya na odi aseda de ma osusu Nyankopon no wate. Enye nipa nyina na enya ne sa. Menu mienu de ya adom ne ahumobro. Ene Awurade achicham na so yen so. Enu nti anopa isa wo tiase a. Na waka me ho. Na ye de aseda de ma asafo Awurade. Wom. Guni mama. Moma ye musi madu mumose maye inu gana fwe mumose abu fo ofo asia yebi sia era divaya da abu fue asene manso akrosofo wo ma ye nyina mo we erira da malu aba won himu no won peja no osayi Yesu da do sawa daddy gunim one mum heba one more say my you know good shepherd for munyina mumo se mewurade one more no say wonyina yo Pentecost for Mose CAC for Mose Methodist for Mose King of Grace for Mose woman no say yeah he know Yesu Christ di goni mama yena da woman Ghana adisi oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 3.3 FM Obia Mose Oti asia no pa ya Mose mewurade Ewurade ni wadi ni yie Oni wabusia di ni yie Oni wabusia di ni yie womom Hallelujah
hallelujah. Ikuni. Shaba. Hey. Da da da. Na we him on sano. Him on sanisa. Oye driver ni awonka ho. Wo fia him on sa. Ewurade ni wadini ye. Se ye kai ne ewurade. Ede yen afam abeduru sabre ya. Na mpa oni yen adini ye. Ye se afena siduru ba bia ni da so san ye nipa. Eduru ba bia ani da so tumi san. We are osofo na nso duru bre bia. Ubo wura sori ni mu na wo hwese dia sori ma no waka nyame asem aka no mo nte wase eduru ba bia osofo wo preach e wanum asem no o members ne te ase se wo di wo matamu se wo ye danyo eni nti duru ba bia na ba mubuo ya aba eduru ba bia beduru aso da mo nipa miensa nipa nan no mutietua ho ase waka asem bone wanka hwe o ka adwensa kira ho asem keke wo ye nipa eduru ba bia ba mubuo beba eto de bia adwuma no customers no bom si wo mo ba eduru ba bia customers no mo ma biem na teko wanhwe ya ba mubuo beba wo ye nipa eto de bia wo tenka o widie mu se ahoden ni hobiem wo yare ankasa o nipa duani mo nanso ni nyira mu asafo urade de yanammu ode yanammu ene eye November ne da etosu edu enwotwe ewurade ni ye deniye onye ye debiem shaba bom yanhwe nipa bia ye ne omo se afiase January ye ne omo ne sase February no ye ne omo ne sase March, April, May, June, July ye ne omo ne nammu nanso so along the way kwan so en wo mutigu ye nyankopon ya dom a memene da ye kwa kosie binomo omo eno mo hyase January o nyankopon ya dom a memene da ebai ye kosie binom okena fie ye hyase ya ye binimo ye enkrofo aminu mienu ye ni tua wo mo se ye no mo ana na enam abrabo yi mu ene ye tu ye ni hwe benkum ni nifa ye huom o ka se ye wa ho fe o ka se ye wunim de o ka se eye eniema bia wunim ana eye borofo bia wutumi ka ana eye twi bia wutumi ka ana eye duro bia wunim nom nti na da so te ase ana awurade adi nkonima ma yen minima busua bia ye safi we yase no Oma sie wo mu abusuafo asie anopa mi bisa wo abusuafo dodo sen ni free January eba be pim ba bia ye wo eneyi wasie wo mo ya dom awurade na din konima ma wo eni nti kai na nsom wo bo yesi afi mu maami bi asie ne manyina yesi afi mu maami bi wasie ni kunu papa bi asie ne yire papa bi asie ne maami asie ni kunu asie ne yire maami bi wasie ni kunu asa asie ne maami asie ne papa wo de tena ho ye hwe ne awurade ya no sa ye obi ya driver to say wa taxi driver to say wa wawu obi kra say wodo enipa ekwa aba wanfa wo mo ankwa meduru oye driver to say wa hwe se boni anto na woda so tiase afimu ni nyina eye nya wa adwene se eye ka bia woni mutwi obi timi ka se omi de metwi ka chepa ansa na me de ka behwe wo de oboa ena no papa bi asem o ka se me free twi ka nyene nanso so me se me de ka be pempa bra enya wo experience o hwe so okay the story of Titanic no experience pa but you need to Titanic into enya wo experience so what you say eya dumo shaba eya dum Yesu Kristo me kai hospital a ye de me call ye no baby a me dan ye de obi ba ha obewuye tie
baby a me da no na me situation kura ye worse because obi yare ne de ne kokoto emergency for a number of days here. It means the situation ye worse. Obi ba ho be kan me ho owu ye. Me na me te ha ma no den. Enya urade na aye. Eye hwan a. Bosom bi so obetumi aye ana. Subiriku bi so obetumi aye ana. Malam bi so obetumi aye ana. Eye urade a. Eni ti ye hwe ne urade aye ama ye ne a. Anopai na ye ni age. Eni ene edamiriku aye adwen ye se ye hwe die nyame ayama ye a. Na osaye abushia ma me akwa abo ene eye yawoda November ne de to so edu enwotwe se na medical ka kire wo no e free